waje. Na nipa. Na nsuo mu na hwehwe mu na ekusu na fe na okofo. Ha? Ne wi mu dia yokumu a wa hu. Woni aba ma baby. Waje. Ame musi wasem kakra. Waje. Ebusuan ifiri mu. Ifi etimu. Kieni obi ni asem. Oh David. Na wache hwese makoye pe. Na menua no. Na menkrabia adanya menkwantase. Oh. Me yibi bia enyeyi Etufo a wonfa. Bomodin ase china. Obema men ehu ofi me ho. Adan asem. Komo ketu abi ho. We di fi nko. Nya de bi. Ko bu ati di asem na me no. Oh, awuni mini asem na sa odi e. Me no te say ade bi. Ba we nsuo ni yi. Me nchakura. Me nchakura na se de afia yo no. Aha. Nsuo ni munasa edua timi kasa. Why? Yo. Wa. Sibobi na nchewnwi wo kwan ni mu ho. Unru ba bia na nka mente se wawu. Ne mefa afu ne enko siewu esifon ne enye waye fon ne koda fon. Sukonoma. Adwemboni nti se wakọ hin se benin wakọji aduro na ade abehwe masasim na ade ye me na ye me ma ne me nobaye nyi emaso a na etitim de etim o ba opeja ni mu a krokesi mu twaw na we corn beef o fata corn beef nonsense wo kwa me do be faso shiro pa mu hu say yes Yama pa enne de won saso we kire dwale a di kruma abobo na ma wo kuru kesi na akoba papa anya hwea boni so nta anya hwe yeti kruma agwana o jabana na ifi ha edi nipa de wono Dabi o kanu. Come ne va. Ya. Wayo. Jabantin na o pedem shado. We ko ba chi pa. Na se me ka sen ka bra nyimire mu kakra. Na de no wato am ha wie gire si. Azamna ga ne nya. Oh, say you na we gire de. Ana yen kwatena de. Na me no wanhia na o ka che me se memra wia na ide. Nkomo bi o ho fa to me. Na se no. Na ma me nko na me kura na. De wo mu nyina ne se. Wo nim se me mofra yi. Wo mu ni dwuma bi adi. E free se sikasem bi ti me a umbetena fi ba bo so me mienza konan. Ha me pa mi akura ha me ho na ma yibusa na no kura mi she o mukura na me no mo kasa me no ba wa badwene ho na bia ni na ne yi musu ne yahwehwe in fact mi mitiri pimpe ma inkosi aga sika me ko pi wan ni ajapade bi tuma ma adwene se asase na aja da ho na yi mi enu dia odi esebio o ma di kan kakra won kan asetina mu ye ka asase me ton nko ade nanka ye chimu kakra me chefa bekan me nsa bekan na chesam dia pia mo frei na omoda ache so ankosai so fi nyansa no ho na school so adwen ho omunya ni mienu nyina gidi se beboa ho eni tram fro ya asase sem ya asase no ba chire me wa wani tua ya asase no ko akum ne ba papa me no de so hu se ya kwa hwe a nke enche en ko nke enche nenso no asase ne de mesraw pa gwen foforo mi fa oni se meni asase bia meni gold mines bia metumu sika eno de wom sa takwa ni mo asase ba ko a eda ho a
sisi aye japade a etai ya chi ofie ne de me ka se metima mo aton na me tada se wonim se japade so ne eton na be fa japade ne eton de nanso anye sa japade we no because sisi ye ni bibia bia mu ye so nipa de wu ni na wo refi asem no me wo ha na obi be che me ntumpan nan bi antumpan nan o na ni anajo na anajo bre na head he mere mienu wom na de go so akaka mienu mame ma baako amma baako na enyimre mazade baako quase me asem so ye ye ni nyuna yo me de bro gbagu ho aso friend ye me ntuma wan fa bi antin no opra da wo de fasi bi na se de ultimi ya no dinsa me winsa hwetansa shidansa no so ye na ye nan na na adwunu kuminu ye ukono wan fa bi an shu boto na de wonu de na atu dinsa ma me winsa ni o kan susu no sebe ye mu ni ye hwehwe etise metie no wasopem na meja asase no na ye mofra ne dia se de be ya daache no bia no so nkonkoye mehunya nka asem bia we ya wati ase sa ne de eno de me no ye dako asem bia ni ho so eno nti no de me se fa adwen foforo bia wo be fa no be fa so asase no kuto de me fa so so adwen de dia ne se me ko na me de bako wo de to an bako o ka fi egum na ma agede juwe ni jabazi we adundi aswa ni we adundi me de to an kofi o de to an kofi yo fa kofi abrawo me de bako fi nti fa kofi anyumre why agede juwe ni nyama shabazi ya dudu nti me aswa ni ma me de to an kofi ai agwa ni msan we ye say ya da bia me no de sa ati se mati woni problem wa yo woni nyame nko yo kwa so brebreo agede juwe mini eni mo nyamo amesha basi woni me ba na asem bi su sa ho mati bobori ata mo famra mati kwa chi ba wi ese de o twere mo tuba mu menta mo famra o ba de ba no akenten so wani age wanya spray e de ahye o moto mu agede jerere menta mo famra ketetu o ya so ato akofie ko wo oda po
Debbie will grab us. Open me say.